Abusiafo yebeda muasepa yesanse yen adusua no ende na yede ba na wiye kra so wo hwe ende adusua no atifi asem na ose apamfoforo no mu asetena mi abogafo sonko ho mu ba beboa na yede sa adusua yi mu mpense mu de abramu mi ntwe humra sisia apamfoforo no asetena sasam no so na yadwen no otwe asidie beso si edi nyankopon achiye ni edi na asem so ya yenyamu nhrane da chenso nhrane beto so apamfoforo no eye o Yesu Kristo a ode ne nkwa be ye dey ebeto ho ma ne ya apamfoforo em say no kan ba bi so no ne atrofo nyina eja isum na woni mu ono ne opeso wo ye nyina ne say obetwemo amam owuo mesama munyina akwaba se abreni abrebiara mode mofidie sande to London Ghana memenda akwanwefo sabasku na afei chose mu mpense mu mse yakota no enne na otwi mu na yede ba na wiye kra hwe kota yene ngoma we ye faidi kan hwe azaya ngoma no yewie na afei yebehwe se boshe no onyankopon da apam fasa adusua we no aye kama pa na enne na yebo adusua ni nyina tofa nti na adusua no de ebo ne yesua ni nyina tofa nti se wo ase misa bi ana se wo nsusue bi a ba bi a wo hwe no YouTube ana se Facebook ana ba bi bia channel bi a wo hwe wo so no obetimi ade comment ato ho no mo na fe yebetimi afa kenkan na fe mu ayi bi wo ho ayenso yede ama mo mi wo abigwafo soronko e wo ha wo mu ba beboa na fe yede ene adusua mu mpense mu de abramo balansa na no ma yenkotie enwum free London Ghana memenda akwanwefo single man for ho na omuwia yede adusua mu nkyerkyere mu no beto am so For
yɛbɛda London Ghana Meminda Kwan for singing band for say enwuma omudi edi edition nanum no kwasem no say ne no me wo abigwafo stronko ha say mani age pa say omu mensa aka omu ha say omu ba beboa na fe yede edition mu encheche mu ede abramum twedi amponya me adom ti ene me wo Elder Hansen Asamoah eka me ho e wo ha say the Hansen London Ghana mpanyinfoɔ elders no baako na ɔno nso edisa edition mu kuni akotene paa yie mu amotahwe no de biara da ɛwɔ fidua mu hasia onyankopɔn nam no so nso akyekye niema bebree mu de akyerɛ mu bedi ho adanse me botra the Hansen na me call sister Adwoafosia nso na ɛwɔ yemfimfin no sister Adwoafosia nso mu amotahwe no tao ho ta na ni ho na bibidi na sie kakra ene chidi amponyanko ene chidi amponyanko the sister Adwoa ba be ka ye ho ase ye ni agese ene nso waba sister Adwoa mu akwaba na me botra na me ko Elder Isaac osai afiye na eti eto no ha no London Ghana church elders no nso baako nso no mu amotahwe no elder nso disa dwumadi mu kotene pa ye elder yema wakwaba. That's great. Yem mompaye na fe yenhwe adusua no ma mema sisa Adwoafosia mompaye emayen na yento aso. Amucho nyame ma momaye mompaye. Nyame tumfo nyame batampa. Yeda wasi wa yekamfodin. Wa kwenya wodi amaye. Obra ebisua ho ade. Ne yesro se ma wo konkon na meka ye ho. Me ye chechefo menya wasem ntiase. Na mo ye ne mfa mo bra na nsan bo ne wiase. Asena na anchana so pise bilim temfo a enyina nya woni madom yeda wase wati empa bo Yesu din amen amen. Wait, so wo hwe yen addition na ye hye ase no kwasense ma memfa sa akonya mbobo addition na tifi asem no na fe ye mfa nwie enne de yi kra na yen kaka ya adwene ne yesua so far the whole of this quarter ye hye ase hwe edin na esi say what happened and afi ye say addition no ye hu say onyankopon ebo ade bibia na ye pepepe ne mum edie ne siye ena niema eko basa so nipa antie onyankopon amra wode ma no edi ntro mu nti ma yekodi obonsamachi ena ma niema ye basa enam sa niema ye basa ni nti na ma hu hia se onyankopon ni nipa be ya pam na fe wa pe okwan bi so na asade age onipa hu addition na enti sa addition na ye foundation a ye de share in addition ase na fe be hwe apam umma edikan ye free ho ye be hwe daache awon toto so nyina ye be hwe da apam bi ye be hwe boshe no ma Abraham asefo apam C9 apam emra apam sankrene apam foforo no na apam foforo konkron bia na gidie apam a ye hwe no just last week na ene na otwi mu ye pese wie ye hwe apam foforo no mu asetena enti no ene adusua no kwasem se ebe de pa yi sanse frefre kobo ye fani nyina bi na fe ye keka eko sa ye hwe ye nka abosam no ewo John chapter 10 verse 10 wa bibia no se brofo se twi obetimi akan de amaye osi owifu okay forma okay jise or be wia no kum na wasai na me die me bai na monya nkwa na monya ne muso amen amen great ye ndi kan hwe sa nka abosam we yebe baba musan owifu emma jise or be wia na wakum na wasai na me die me bai na osi na me die me bai na wonya nkwa na wanya nkwa no mo so yebe baba sa nka abosam musai kakra metimi aka ne se madam for being kind was so go samba mo ade a hu se ade na ode be ma wo no wo de wo bibi twa so ya won krofo bebre a omo sisi Ghana esi bibi de sakawa ne de ande eni ne ma horo bebre krofo de omo ho akohyem mi atama na mi ma kromo ha se be bia na me yadwuma krofo bebre akogigi ne ma bi ebi mu kra tendwane ho omo ntimi ni o ma setana eye areho ebi kra nse
adware kra omo ntimi nware bi wo so be ma obibi na anytime bia obonsam ebebo wakon bia no ya na wo feel say ubenya anigye bi wom but the end of it all no isu any arreho okay but Jesus Christ o say oba si ebenya nkwane nya no mroso ono de obabe hu ye tibia ya ye mobo na anidaso enimu no na obefa tibia no nti obefa sa tibia no eto no ho so no na wo osan ema ye nkwa so Jesus Christ se oba ne nchen a wo hawa wo mu no oyifiri wo so na unya eniji a ewie peye ewo ni mu. Yes. Good. Okay. Great. Me that say. I think say in simple terms say that kind no. This is the manifesto of Jesus. Na Yesu emphasis or the sisu dia say me ni nti a me ba asase so no ene say mo benya nkwa. Na nyese mo benya ne keke ni mo nya ne mroso na o de hye ho no kire say enye nkwa a moti baabi ana mo betina asase so na mo bekunya ne baabi daachi bi nkoa. That is the nkwa no. Ba mroso na ewu mu no say even ya setene ya yede ti asase so okra no say ye gini dia obema yen saa setene mu nkwa eno nso ebema nipa nyina hu say na kidifo na ne mroso no mu no eba benya no woni nchen na o de contrast obonsam nti two things or contrast or no ni mission any obonsam ni mission nti John 10 ni nyina no hwa na Yesu kan sem about ono ne oba be yama yen ene ne obonsam so se yegya no emanoa nti no kan ba bi so ono ne atrofo nyina yegya esum na woni mu ono ne opeso wo ye nyina ne se obetwemo amam owuo animguase but in the face value no I say odi na chi a wani je e wasase so but Jesus say si kinidi ne kwa apam se ne ye kan ho asemi a ebenya nkwa ebenya na mroso. Great. Now ya hwe ntabosem no ba ye san hwe atifi asem no say apam foforo no asetena apam ya hu apam dada no ya chechire mu for the weeks e ba nyina ya chechire mu pa ma ya hu se ne yesitie ya hwe apam foforo no asetena sa asem no so na ya dwen no otwe ya sidie be so say Elder Hans di kai apam foforo no so menu mienu agidi a ye honhom Israel fo enemre mu no yenyamo ni daso eboa yen wa setena mu da chenso so enkwa na ose ode mama yemro so no yebeto aso ti apam foforo na menu mienu wom sesei no ti edi nyankopon achiye ni edi na asem su ya yenyamo nhirane da chenso nhirane beto aso ama na chese nyese nhira no de bia no wode wonsa bedi ayroho wo demri fam na emom nhira bi wo ho asamre apam foforo ya yewu mu ya no wudi boche no so a wonya nhira bi sesi e no krampo wudi ewu mu apart from the nhira no life no kan the new covenant life no so e kire say yewura apam no mu a ye ne no ewa apam nti ya setena no ese eye foforo. That's right. We have to live a life that goes with the covenant. That is what it means. Say only obi benya apam a mete ho na me single person na me wo masetena bi a na me tena na me yere wo na setena bi a no wo tena me ne na be ye apam bi the covenant of marriage. Now asetena no say me tena awade asetena dan say me ba apam no mu na me ba betena asetena na me te dada no enu nti ena so obi wo Kristo mu a no wa ye abode foforo kane no mani nyina atwam obi wo Kristo mu ni mini ni say so obi ni Kristo be ya apam a apam ben apam foforo no a na kese wa brabo no aye foforo nti apart from nhira na adwa kan ho ase which is very good no ese se wa setena no so ene apam no ekope pepe. Great. Madam Ase mo bi okay eda pese oba na de kakra me kaka minuanum de no ho ni say on say yeshia dada se apam foforo no eye o Yesu Kristo a ode ne nkwa be ye den ebeto ho ma ne ya apam foforo em say adisua bi yeshia no yenu ha sin kra chichi say apam no emu nyama kra ensisan ba bibi na ya san no foforo so atiase Yesu Kristo ede ne nkwa abeto ho amayen. That's right. So ntino nkwa na Yesu Kristo ede abeto ho amayen no ena wo twe adwa zizo obi biara obaji Yesu Kristo adie no enkwa ewo ho mawo so nti enidaso asano
woba Yesu Kristo nkyɛn a new covenant no ni moja obehwie gu ye no ama ye nti no enkwa den ewo ho ema yo madam ase ne ye beto aso na masha se every elder ohwa ye hwe John chapter 1 verse 3 and 4 no or say enam ne so na wo ye nneoma nyina na wankwati no anye bibiara a wo ye na nimu na nkwawo na nkwa no nipa ehan sasem we no agenti na wo se wo ye Kristo ne wo ma wani je wo me da simina bismarck de ntia e wo se wo ma wani je e wo ho ni se emsa apam no mu asa ensam no ano na yesan kan bio apam no ankasa mu no Yesu Kristo a wode ne nkwa abeto ho amayen no so ho na o se o san kire nse onam no so no bo bibia in other words no Yesu Kristo eni kuta bibia na nti se Yesu Kristo aba be wu amaw na waba be ye na ono ne dia ede na ese o ma wani je because Yesu Kristo no ayeden in fact se ye kan 2 Corinthians 5:17 was it therefore if any man be in Christ he is a new creature all things are passed away behold all things have become new and into ohwe wo bra dada no na niema ukomu eni ohaw ni amania wo mu no a na Yesu Kristo ababe wo o se oba jinidi a wasan baba ya abode afuforo nti eniema na wo mu na de wo ko se yie mu no Yesu Kristo baba ji wo afiri mu eni didi na esa wo ye esa wo didi na wo no esa wo ma wani gie eni gie no nse nyese bia wo mo wani age no wasan akọ ye niema boni ama asan de akọ hye boni ase na emom eni gie eni se wo be ho Yesu Kristo na watra ni donu mu so ho watra ni donu mu na ahye ni din kronkron na enu yo me da say good me da say on say say addition we say yesterday na ye I don't even can joy one sem na wamuna I just can't understand why people don't see say you who say Christo mu ede because uhwe nsem a ye kan nyina from the beginning of covenant no say why pa ne betimi ate ase say otumfo the Elohim the God 3 in 1 the Adonai yes Jehovah the himself ebeka say menemu enipa moye sinful moye bone ebe ya pam that is something quotation ya mutaka so the momra ma yeni na nyankopon no ankasa beka say momra na menemu emetena semfa adwen na menemu nya pam na me ya pam no a mia na me de ho no ma nyina ba wo de a wo be ya ne say obey believe na dimechi na ya be drew point to say upon no kwada no on say the intention of God for Israel for no na nya bed no na ya nigye but woman na fa no differently ema apam no be da na burden ema woman and as say why na foforo ama yen and o kan 1 Corinthians 5:17 2 Corinthians 5:17 no ya be ya abode foforo into 1 John 1:4 John you hand it to you for because and these things I write to you that your joy may be full me kre we ama mo mankuma se mo nigye ebe den ebe wie peye ye kan nigye joy a ye honhom na bani bia enti honhom na eti emu a ode apam foforo na kro asem no we yakoma ye be kan no ho asem but the good thing is say joy eka honhom abani bi Galatians 5:22 because na honhom no aba no eye odo nigye joy and this energy is not happiness yes any happiness happiness always comes because is based on another thing yes but joy the inner efri wo mu Kristo awaji na die enti no wote ho a utimu ye odese wo Kristo enti me gidi se kan sa kan se me Yesu Kristo ye kwiase han no na ode esumbie ne limu a e ma that joy se me wo otumfu bi nsem one ma ya pam come on say sebio queen efre me so one ma ya agreement bi na me ne no what that relationship wa me de bekwa me ho sa na na sante hene otumfo ana do ma hene ana se nkran hene obi afre me se me ne no wo me de betu me ho me na mo a wo se na wo fa fu a wo ta se na
Nana Santen kura me no wo appointment na ohene King of Kings, Lord of Lords is joy. Intina say energy. Yes. Amen. Yanto ye addition. Guys say na me Israel pa no me Kone Isaac Rabin domo assassinate no that was 1994 1995. Me ne control said a bit till table see. The man can you imagine? Say me ne me yire me back it wa. And today you have say can. So bibi sa kwa e ma wani je. So ati ase. Not say otumfo pa boss ro ni asase. So ne betra. Ni je. Wasade no kwakura sa to wa Kristo ne o se wo ma wani je wasase mi pa. Afi yan hwe yanko yanim na yan hwe Romans chapter 8 verse 1 so o ka asem bi o so say ene afibuo biara ni ho ma won a wo Kristo Yesu mu. Amen. Tete atro binum de ka ho se won a won nante honam mu nemum won nante honhum mu no. Yentwe sa asem we apam foforo no a ye wo mu sesi ai ene sa yitu asem we okwan be so na efa eyi yan guilt ye be kan sen afibuo efri so sister Adwoa me da se pa em se de nka bosem ne de mai o se ene na afubuo bia ni hobi adentia ene o de mai se ewo Kristo Yesu mu entia ka me no nko ade a bone ede afubuo na eba em sa o mai abasem bi kra ewa adesua mu abrantie bi a okun ababa wa bi a na police fo ahwe ni pakra na omu na dako no ni tibo abu abrantie fo eno ko ababa wa na emu so eno ko butu na opa ne chew se na police fo na de bibia hye emu na dam na ne ho etie eno mo de hu ni pakro no adentia na o ye nipa o afobuo ni nti ni tibo ebu ni fo nti no okosu na okasa kire na ema na botaye mu sa na emienu nyina me no mienu etie ye bone a ye nyina ye nya afobuo ho ya adwenbu ye fo ena o si Yesu moja ni nti moja ne nko ano ena na yi afobuo na firi amaye bone bia de afobuo na eba na nso ye moja ni dia eyi afobuo ni nyina firi amaye. Good. I think say the sister Adwoa kan ye say you can say oh yeah we yi bone no afobuo na firi ho a obonsan you very clever on the time bia me ka ye ana Yesu no ankasa e kan John 10:10 ye kan ye no say obonsan ba so obewia no wakum no wasay obi otumi ye sa no ma we miensa we bomu no o ye crafty yes o wa dwen bi a otumi de ye bone enti na wi asese ya no so obi dwen bone akoye a otumi tena se 10 years e dwen pa no wa execute bone no obonsan ade a wa pick sa quotation we ho ne say ene na condemnation bi ani ho wona wo Kristo mu nti no one saved forever saved enti esan se opagya ne nsa wa asori bia mu se magi Yesu adi nti no afobuo bi ani ho you can live any life but you can say new covenant life se one tena se ewo apam foforo no asetena mu a afobuo wo ho ma ho eye wona wo Kristo Yesu mu da biara da enti Paul say every day me twimi mu say medi mi nipadua yinya na mako Kristo nchen enti it is not one say magi Kristo edi ene enti mitimi say afobuo bi ani ho ma me enti no mitimi ye ne mepe bia and on the other side of the continuum no obonsama sen aye ne say ene say wanya ntum say afobuo ni ho ma wo de a ene boni bia wo be bi odi bedi wachi saa wo bom paye kura wo na wo paye wo bo nyame kura wo beti lesson 11 no me kan say senior of opening Joshua in Zechariah chapter 3 no senior okan ye say we hwim na firi jamu na obonsam bo ne kwadu no of friend the accuser my brethren tina Paul e de sa asem we share den say ye ko John chapter 1 John 1:9 na ye ko kan ye bo ne kire nyame na oye no kwafo ne tene say o de be che ye nti o de che ye wia ye ni afobuo bia ye don't go guilty say the bia wona mo na wa dudu untimi nko nyame nchen nyame on te sa but that doesn't give you the license to say o kan sa kufobuo bia ni ho nti no koso na tena bonenum no eti we ni ye wona o de wa brabo ato ho ama the new covenant no e wo Kristo Yesu mu no wo mo na afobuo no eni ho ma wo enti se wote ho na wo dwen se the bia wo de bone a wa ye diwachi a tell God
be sincere. Yeah. Can who free born no afo bo bi ani ho e wo Yesu Kristo. E da se pam fa wo hwe John 5:24 na. You ne etire num chichemu aduonu nan na. O say America kire mu no kure mu pa say de ɔte masɛm no gye de ɔsoma ame ni die no wɔda nkwa na wɔtwam na ɔre matem wo mu na wɔtwam afiri wo mu kɔda nkwa say ye Christopher yi no wei pa na sɛ wogye Nyankopɔn de a ɔse wɔtwam afiri wo mu ɛkɔda nkwa nti wei nye botaye great madam asepa ye hwɛ ma mema Hansen nkan Ephesians chapter 3 verse 17 to 19 yenhwe apam foforo ne akoma foforo sɛnea no nso sitie Ephesians chapter 3 verse 17 I say na Oma Kristo mfagidie na Oma Kristo so mfagidie so ntena makoma mu na magye odomu nhini atimmu na mo ne ahotefo nyina enya tre ne tenene ne kron ne emudo no na mo ahunu Kristo do a etra nhumumu no na Nyankopɔn maye nyina ayemo ma awieye amen amen good etine ye hwe ehonum so ye bekire no in terms of ye hwe se apam foforo ne akoma foforo no sen na ene sa yitosem we wo ayonkofa good me that say se wo hwe a onyame before a obeye apam foforo no na wadi kan ama yen eho sunsan normal wabohu dawro dada Jeremiah chapter 33 verses 31 Jeremiah 31 to 33 no that's right o se na me ni Israel fie be pam apam foforo na memma wo mu akoma foforo na mekire me mra egu akoma mu nti the import no the paraphrase nti na Nyankopɔn aka na Hebrew ngoma no ekoti Jeremiah say na one Israel fie na say one aman nyina o say Hebrew ekoti no wanyisu Israel fie o say afie one aman nyina be pam apam foforo na wo bekiro ne mra ene ne hunim egu yakoma mu yes Enunti sa wo hwe akoma memfa mfiri akoma no in the first place in Psalm 51 emra David okofa Uriah yere Beseba na okum Uriah na ho sunsanso baaye na akra no ewuye no na David ebo mpaye in Psalm 51 no asem o kan ye no ebi ni se Awurade mesrew yi obo akoma ifiri mu na ma me honam akoma bo akoma foforo etumi mu na mentante ewo otenene mu verse 5 no and 6 no ne ntia na ohia akoma foforo no se bo ni mu na yenyensen me na mumuyomu na me na ewo me enti he understands say onipa bia no se wuje Kristo eto nchen a naturally no we are sinful we say ya wo boni mu ya nyensen wo amumuyemu now ye ka akoma no a enye akoma ye pompe blood ho asem ne ye ka but the faculty of thinking your conscience no in fact Bible no mention akoma na ye ka adwene na ne nti o ka adwene ne akoma no bomu ne say honhom mu no ye gidi say yakoma no e na control nipa no enti ne ye control unipadua no in spiritual realms no ene ye frɛ no akoma enti o ka say new heart a ne opese o kire nyina ne say wasetena a wote a na wonhu Kristo no sa thinking faculty no na da bia wo odwene a odwene me kwan a obefa so a wo obetitie nipa kon so akodi yie kwan a sebi ade bi ye wakonno a you don't think once na wo mfa en restrain uhia na wo kofa sa na nipa sutie it is a say dia wo benya akoma foforo no na yetie ne say na obi na eba bedi so sa obi ne no say se uti ni di a ubetwam afiri owuo mu na wakoda nkwam se Yesu na ebeba betena wakoma no so aye ne foforo a na yete ne say anything na wa thinking faculty no ebeba wutiri mu ene wakoma mu se wo ye no ubisa wo ho say so Yesu ebe ne fa na sa
nia ubisa wo ho ne say nia say wa be take charge of my heart makuma ana madwen no adwen amedwen ade amekoye say nipa kro no ono na ama me kwan say me nkoye na ubehu ne instruction no wo he e wo nasem a watwere mu because Jesus is the word. So this is the written word and Jesus is the living word. It in the opposite yehu bia no or the afani nsemu wasen ama your conscience ama ya adwen ti ase a se wo ya ade a uhu ti na yeka se obi nkire akora nyane ana se obi nkire akora nyame ni ni na correct onyame ma your conscience say so wo da na e bre so se wunyane a akora ya wo nyane anya wo na akokire no. And this is where God comes in no. It okasa obema ya akoma foforo a wo a tete no first no umbehu Kristo na wo bo wabrabo biara wo sha atade bi a wo pe wo kasa se ne a wo pe wo di aduane bi a wo pe wo ko ba bi a wo pe wo mu panin wo pesika wo pe no kwan boni bi a so ako bibi sha wo so aduane bibi do wo kon a you don't sit down and think say ye wade nyina ho kwan enso we na bebo amen. Those were the times I was time na munye in emma no na munka ho no saa na mo ye na saa bere ya mo behu Kristo yi de mo abrabo no esese ni Kristo de no ekope enti akoma foforo no means you are seeking permission from Christ na ho konkron direct you fa ha emfa ha we ye uni antena se wo dom ne anka na abufuhye wo so no obi ye wade afahye Kristo nsa na bompa yempo ma wotamfo no. This is akoma foforo no woka ho. Me da se da Hansen wa church mu sa agidifo mie se mode mason edi agisia yi achipa ye hwe in the new covenant life apam foforo na setena we say yetena na ye hwe mu ansam ye betwa so na fe ya hwe John ngoma no eti eduba akonimu aduonu ne aduonu nsia no John 11:25 and 26 na fe mama elder akasa ho say no ka no ho say Jesus say no say mene owusore ne nkwa ne ogimidie no say wawu mpo a obenya nkwa na obiara a ote ase no ogimidie a ogimidie no orumuda good sasem ya ye kenkan wo hase no elder ma membra wo so eno so ye be cheche mu sei. Okay, Yesu ka sasem we say bra na dan for Lazarus the ewu ya orchestra Mary ni Martha so nti na Yesu etwe mo adwen say yes mini ogu sorry do begimedie no but na Martha ni Mary say oh ye gidi say dachi bia no yenim say ye nua no be de obe sorry but na Yesu susan che ni say empo sam primpri no obi a obegimedie no na so mu ya in fact answer na Yesu Kristo be pie ni maye tosumi no ye be wo agidifo a omoda so ti ase wo mo nka wo nhwe so wo nka owo nhwe na what kind First Thessalonians First Thessalonians chapter 4 verse 16 say for the Lord himself shall descend from heaven with a shout, with the voice of the archangel, with a trumpet of God, and the dead in Christ shall rise first. Then we which are alive and remain shall be caught up together with him in the clouds to meet the Lord in the air. And so shall we be with the Lord. Therefore comfort yourself one another with this. So until as someone used to kind of hand say one more woo yes Christo and quite our home if you said that will be pino one more woo and I don't be the kind of sorry. Now most of Mujini dia our Casamini who sorry and Quana or Campasam. More Mujini dia Modasutiasiano or say move caught up. Now in fact the whole episode is so nice. Time on my Kwame and Kai, 1 Corinthians chapter 15, verse 52 to 53. Was it a horror will be changed in the twinkle of her eye? Young to me, in fact, someone a pro in your day and costro. So, and I say, Enya down quano, or best sign. Now, be I need just some one say, Sans Sane Bebano, a bay so amazing. Sabit, se when ye fra. Won't fight any fra and then could share you. Dabby. So when said cha
before say sign in the twinkling of an eye. Bibi biara ase edi dem or we be restored. Nti wo di bibi fufro, hulam fufro and ebeko. In fact, we ye energy sempa. Na the make twa top crab akoni say, what can Revelation chapter 1 verse 17 and 18 na. Ehon na Yesu Kristo e ma boshe na esita. John bra modern to island of Patmos wa dwen ni wo ni na yi na fe ni ra ho no. E na Yesu pie ho. And was John no kwasem mi wi na ma sorry na mikuta owo eni asamado ensafoa enuanom say ukuta ensafoa you have the authority nti wo so owo ye kan say so nti no na che say eyani gisem Yesu Kristo say ye ba gini dia enuanom owo ni ho man so sa owo we say die e wo ho e friend na so but owo prenu no me bompa ye say yen ya etie eni yen yeti ha yenya chefa the second resurrection no because that second resurrection no wo mo ebedwa no mu nyina no eduko da owo but first resurrection no ye mompa ye say that Yesu manara say ye wu a will be part of that and no idea because da enkwanu mu yo me da say this man so mama enfa bibi enka we say okay owo na Yesu kan wa say na otache no owu pre no the import on say Yesu time won ka kire ne say Lazarus you know o ka kire o say madam for Lazarus wada eti on wan ti ase and also wada dia say obenya ne na o say me ka owu ho asem Jesus wasn't talking about this first death a sleep but in the same time not all kan obu o mo be ne wowu ne o ti ase no o mu no say ye kan life me boa ye kan new covenant life yes ne only Kristo no yeti ase awuo ne owo Kristo no oye oti asefo eti say ye de owuo no kura free mu a Jesus is talking about ne one ne wo twaka e wo covenant mu no say oti ase na one Yesu wo yi a onye ti ase awuo bi say obi o ni Kristo no oye living dead Yesu no an kan which means say apart from say obi kura bewu na watwen resurrection no asasi so say woni Kristo na wo bo obra bia you are dead already ti Yesu say nia owo me no na onwuye no onwu if you say you will not die spiritually na say ba physical death no so a ne wawu physically first death no or twen or say obenya no is a resurrection but ne woni no owu prenu no Revelation 28 e kan ho asem ene Revelation 2:11 ni nyina e kan about owuprenu no ho asem o say nhira ne ne a wanya chefa e wo owuprenu mu na mom na onya chefa wo wusori a edi kan no mu Jesus is talking about tiase awuo ye tiase sesi ekura yenwu ye Kristo ni wu mu a you are dead nti ne wo Kristo no onwu but ne wawu a oni owo ni munu so obenya ne no amenanya owusori no mu chefa great madam ase ma church apam foforo ne da enkwa no mu pa fe yem hwe ne edi awie na fe yem fansori ye disia no so eno so ye hwe apam foforo no ne dwumadie a ewo mu emayen eno so ye hwe Matthew chapter 28 19 ne 20 no eno so say na all kano ewo ho no say enti monkoye amanamana nyina masuafo na mommo won asu enhye ajane oba ne hon kronkron din mu na mo nkyerɛkyerɛ won sɛ wonni de mahye mu nyina so na hwɛ mene mo wo hɔ na nyina de kosi wiase awieye amen enti sister Jo yen hwɛ ne mfa so yɛ dusuan so apam foforo no ne dwumadie bɛn na patin bɛn na Yesu ade amaye that's pa em say the gospel commission menu mienu Yesu afrɛ yɛn na osi de ebe hu ye no eno na ye enkoka ti we Matthew 20 say the works aka man na o say ye mfa sempa no nyina de ba ye be hu de ati de Yesu ya man ye enko ya mama nyina asuafo ye asuafo ni wi a na so ogidi a ye mo won asu enhye eja oba ne onkronkron na edin mu na fe ye nsan kyerehye na ni gisem kra ne say ye mfa okodro nkosan se one ye wo ho ne kosi wiase awiye enti semi no mienu apamfoforo yi a yewo mu yin ene dwumadi ode ahye yensa paade ene se ye di nyame asem ne ko baabi a o se ensuro baabi ade ko bia sanse nyame ne wo se nyame ne wo de ne se osuro eyi hu
ne ahopopo nyina afiri ho ɛma wo nam ye ne akokodro soronko bi ɛma wo de asempa ne kɔ wafra yɛn se yɛn kɔka ne mane yɛ ne nkyɛ nti ɛho hia paa se yɛ kristofo yi etwa se yɛ de kɔ eni se yɛ bohu kra sansa o se ɔne yɛn wo ho ene kosi wiase wie amen amen em se sister girl that say na mami enyi said near mission asem ya ye kan yi se wo be ye o kristoni na ukọ new covenant ni mu a requirement e wo covenant ni mu no new one no ba ko ene se nso me suma nti wo be kwa koye nipa yifo nti ofre wo be ye ne covenant yi na me kan wo ba bi spirit of prophecy baby mama white can say you may have believed, but if you are not going, you may be in the way. Okay. What you did? Na say wo wan sori ankwa e bia na wabe gina obi kwan mu ne o kɔ no wasi ne kwan nti enyina ya frɛ yɛn sɛ yɛmɛyɛ asuafo na yɛn so yɛn kɔtete obi. We have been called as disciples to disciple other people. Yes. Eti mission no your life no o Kristo ni wo life no apart from say no ma bi wo ha wonye any apart from no ma bi wo ha wo bɛyɛ no the greatest reason tia apam we wo ka ho bi ne say won so kofra afoforo bra. That's right. The mission of Christoni no say magye die nya apam wo nyame mu dia me nso mabrabo me kasa e bi na ye yenso ye kasa bi e betimi say yetimi epamu ka o say kan asem no season in and season out afi ya brabo enkasa ne ye bia no enye towards mission the three angels message you know it seems say they are bre hondodo entimi nka yesuro so the new styles say ye kan say ye nka ye mpamu nka nyame asem no na yehu se oba ene ne ye mission no na ne wa kyerɛkyerɛ ye no se ye di so ne ye kyerɛ afoforo nso a ebema ne Kristo kan se obefa yakono abamu ntem yo feda to bi na eka ho on se addition yesuan e de papa apart from say a mission ne say asmae no yen yankasa no asesa ya brabo so ho enti ye wo nipa bebre a omotisu so anyame epese oje won so ho enti nyame se ofayen so na ede na ye se de ono age ye no yesu yakwakoje as aduane na wo Kristo Yesu mu no ede tie ni afoforo ye de enkoche omuso mra me dibi no mu yada great amen great me da mo asem say ye de adusua no ebetwe ha say abusuafo adusua no aye de papa the new covenant life apam foforo no asetna na benefo ama yati adusua na sepa ya trapoye 9 na apam foforo asetna na ede maye se di kan no apam foforo no mu no yenya anije ewo mu so obehye apam foforo no mu anije wo mu na ehwe no 1 John chapter 1 verse 4 no na afin so ose apam foforo no mu no febuo bi anyimu ene na ehwe no Romans chapter 8 verse 1 no yese onya ba apam foforo no mu afebuo bi guilt free se ne mpenifo no echeche mu no na wokọ wani mu nso a ose apam foforo no nso no emayen ebo akoma foforo de to yeyam eno nso mu se ne mpenifo echeche mu no ose apam foforo no nso mayeda ankwa na afi didi awie no apam foforo na di dwumadie bi de hye yensa ene ya didi awie se yenkọ wiase afa na nyina na enso yenkoka enti apam foforo na ebehye mu no anije wo mu nanso dwumadie nso ewo ma menem ye se sa akota mu nyina ye de ngoma ni nyina azaya na afi the promise no ni nyina ye de abana wie ye dasende ye de ngoma foforo adusua foforo nimdie foforo ene sande ebebremo ye de ma se sa akota mu nyina ra mo ne yen ayesa adusua onyankopon enhyira mo se de biarada mo de mo afidie edito London Ghana memenda akwanfo na me kam se wo hwe ya na won subscribe ya se YouTube o se Facebook o mi adoma no so na subscribe se ne be ye video bi aba pe na wonsa atimi aka na won so wa so akoma onua na nyina ya che onyankopon asana nche na se opia nyina wa baba twi ense ye fata onyankopon enhyira mu nyina yenkate ne na sister Johnson enhyira sokra emai pamocha mu maye mompaye nyame ba tampa da wase wa disuakuni etise awde amaye wa kire ense yenko fo asem nenko emu nhya bebre wo ho nanso yesro enese yi hu ni stro nyina afiri mu maya kokodro ne peye ne namye ne emfa wa asem nenko sanse enche na waba siesie ye ne etiefo nyina menya wani madom na so ba enyina ya behye owiem ne wakodi efie apem yada wase se watie yen na waka yen ho adesua nyina mu
kuso ahwe nyina so abone bia ankan na ma wo hwene no so pii wo so Jesus Christ imunti amen. Amen.